to me sinipa. Say nyame boa na bibi kakra ba wonsema wonyu susa tumi no enjiji amanfo nsase enhurahuru omo ye kuya ye won sesi ya galamse mo hu Ghana ha nkura galamse ase nkuro enche mo hu samra boy ewo Facebook so kuro no galamse amansu afa kuro no nyina ye nyina ye hu Berekum yasase no sha Ofa katoa jansa tuwa masi Ofa doma kwanso a amomaso ho nsesresu asi Ofa jape krom kwanso a boto krom asi Ofa seko kwanso ofori krom asi enti Berekumai me mamwati asiyese galamse nyade ebeboa yen galamse ba ebese yensase ebese yensuo ebese yare ya chire besan dia ba krom no Nkura ebe wo mo a yare ni yare ahoro enti yempe galamse afa nso ne etoso mienu mene nananom atenase mene lawyers atenase ahwehwem mra bia ni wa ewo Ghana ha eba ne se wuntimi nye aponche nana kwambo achepe nso Berekum enya development to eye kwachira mire bia ema ye history musa enso na mponche ne nama enti me ka kire Berekumai se enne Berekum fufuro aba no bia obeso ya mponche no Ghana mre ni bia ni ho Ghana mre bia ni ho eba no se wuntimi nya mponche no kakra mesre mo ne se mi obi a meji amamre di pa eni amane ni a abako sema ka kire se asuwo kura no ho de aya ochiri asuwo kura chiri abrechiri aponche enti asuwo no asuwo kura ho de ye besre mo nidie mu a aponche no se ne abako sem kire ye momfa nko no mom se uwo krom ba bia wo bia na wabo se aponche ntimi umponche ntimi nko enko se amanfo ne ma mra bia ni Ghana ha eba no na ni ampesa moti ase sinasi na obia bia business ye friend Samanshia farms ofre me o se ne mponche na ekobe ya hasa omo threaten no se wanyi mo na afiri ho a omo beba be hye no omo beba be se farms ho na nka ne ye ne se o de court na momo de ahopopo free ya se o se o wosuhum omo ache na asase oyi mo no free ha na manfo a omo nya adwuma ye business is a book room ya ye nua no mo konsongo sunom ne ayi a aponche no kura na ya titini se omo se omo mpese ye no sa ye se aponche no kura na omo wi ne kese broni be ka se hypocrisy enti me ka kira mo se free na ko emre bia ni Ghana ha a ebane enti so obi ka se ompena ye nko court na ye nko kira ne se Ghana mra no obia ni ho a also sing Ghana mra na fei ni etwato obi o sorry ni etwaso Berekum fufuro na eba no ye pese Berekum a obia ho midikan kan se amamu ye de nyamisuo nyansa eni akokodro ni nokoradi na egu Berekum ba mo obia nsuro bia yempe kura onemu a na manfo awudifo o mode kaka moto bia hyehye o mo anim tutuo de nam kuromu ne sa Berekum no na yebeto ye na me ameti hai matena America man so me free Ghana e konfi aduanan ni wontina obi kuro so enye ne ye na de yesai nti mama ba Berekum se me ba na ye nyina maboa me na ye pagya Berekum ama na be ye golden city a na mo amunim no yo okay nana kontihire kasa no oka asem a etache makoma pa ye hwe kuro ya ahemfu bebre aba
Berekum kuro baabi edano abakoma abakosem kyerɛ sɛ me nana ko kyerɛdi abo nana mankuradi awo de ɔmo na ɔmo wɔ ayi hɔ awaka awusu taka hɔ pepase hɔ electricity na sɛ ɛkɔ off kakra me to aso ne na me ka ne sɛ nana konti hene ɔkasa na ɔka asɛm bi a ɛtachi makoma pa obo nana kwambo achidin ye hwe kuro ya yetime ya ye nananom abesie akonwa iso na nipa ewo kuro mu hade in recent memory broni beka se ni ayebetima kai kakrai nana kwambo achi na otra konwa iso a wajidin Berekum ha pa na me kai mo niema bi oye Berekum Training College nana kwambo achi Berekum Holy Family Hospital nana kwambo achi Berekum Secondary School me started ho ABS school nukura nima nkamanko secondary school nana kwambo achi Berekum Waterworks nana kwambo achi Berekum Electricity nana kwambo achi na mumu bebre nim abako sem kire en say Gold Coast maimu first the odikan man hero odikan or set it up scholarship scheme nana kwambo achi na ye Berekum a ni particular free sakroim former IGP nana usunsia nana owusu efa the third Omanhene my Omanhene nana usunsia former IGP former Ghana ambassador to Israel Juma immigration Berekum for wo wa hire wo drive wo nam kwan so police ni bi wo ka se wo free Berekum wo say nana usunsia na e farm adwuma mu Professor Benenom Miami Wafa Aforijan, former electoral commissioner. Ni patitro dino mekasa me tra ha boba ade beche. Ne me fa kira ne say sa scholarship na nana kwambo achi o setting ne app no. Eno na abuo Berekum a ama Berekum fo yenya lecturers, professors, doctors, engineers, any ade enti sa ohini owu ya kan fie miensa na mfie aduasa owu October 1999 na sa ohini Berekumai entimi yie emfanja no enti ni ame pese Berekumai nyina tine se nyame pe na yasemi ye di ni